Pagya. Bɔ odin. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me Esther Mens. Kura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Awurade boa me. Esther, ɔbaa hema ade asɛm na asi. Me ne abarimaa bi hyiae, Jeffrey Appiah. Wohyiaa no wɛn? Mehyiaa no wɔ Atonsu, Kofi Gyima side. At year bɛn mu? Yɛhyiaa 2015. Ɛyɛ dɛn na mohyia na akɔ yɛn akɔhyia no? Na mekɔ sukuu JHS. JHS? JHS. Na wohyia boy a afu abɔdwe sei? Ae, na mehyia no, na ɔno nkɔ sukuu. Eyo, ti fie ɔbɛnye mo ama wagya sukuu no pɛ. Asɛm no nu baabi a bɛhɔ na ɛbɛkɔ akɔwie. Sɛdeɛ wagyina no abɔdwe sɛ no. Nti me ne ne tenaeɛ, ɔne me tenaa kakra, ɛna yɛ yɛtena yɛyɛ biribiara. Wotie Sɔfo Maame Premaini, Ɔheneni Adazoa, obiara tie o. Ɛma nyinsɛn baa mu. Ei! Mekɔtena ne maame nkyɛn. Obi a na akɔ sukuu no. Na mekɔ sukuu, mewiee JHS no wie na nyinsɛn no baeɛ. Na na wo na wo maame wɔ he? Me deɛ me maame ankasa afiri mu, me papa nso so, na mapa so yare, nti na mete me soa mu hɔ wɔ Atonsu, Kofi Nti na Gyimah kyerɛ side. saa sɛ kyerɛ sɛ woa wode wo ho. Ɛnyɛ sɛ me ara mede me ho, Na but sɛdeɛ saa tam yi a abrabɔsɛm nso nti. wotu kɔtena a woase so yi deɛ, Wotie Menyɛ Sɔfo hey! Maame Premaini, A Ɔheneni maame no ɔno nso gyee wo Adazoa, saa berɛ no sɛ ne obiara ba no tie wanya o. yerɛ. Asere, mo deɛ mo. Hmm. Me ne no tenaeɛ, yɛkɔtenaa ne so wɔ ne maame Na ɔno na fie. ɔyɛ deɛ adwuma, abɔgyesɛ yi. First a mehyiaa no no, na ɔyɛ adwu ɔso ɔyɛ adwuma. But me ara nyinsɛn baa mu a mehwehwɛɛ mu na ɔnyɛ adwuma biara. Na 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 te no ɔyɛ dɛ ma sika. Na mete ne fie a ne maame na na ɛwɔ nti ne maame na na ɛnoa aduane yɛ biribiara nyinsɛn mu nti na mesoa mo na na ɛhwɛ me ɛhwɛ me ɛtɔ aduane ma me Obi a na mesua. etu akɔtena bɛrima so no. Ah na mesɔ meka Na wɔ sɛ mfie sɛn? Na mewɔ 17 nti na mesɔ mo boa me kakra. Ɛna nyinsɛn no ba nti me menyim yɛ koraa hospital nneɛma nneɛma nea mesoa na etua aka. Wosoa no koraa adwe papa wɔ ne tirim. Mesoa no ɛna etua aka. Mapa abusuafoɔ mesoa na Awale etua aso aka. awale atɔ prɛt. Sɛ makɔfa aba. Nanso so ɔntumi ntwene. Nokwasɛm. Nti no sɛ me ni maame yɛ ɔno fiti nkwadaa bɛ mu ɔtete me manyini deɛ ɛnyɛ adeɛ ɔbɛtumi atwene baabi a akwadaa bɔ ne sɛ no akɔyɛ but sɛ ɔbɛhwɛ me ɛna mekɔfa ba no kɔ menye me a me mewoeɛ ɔno tua hospital bills yɛ Wosoa no. mesoa no Na boy yi na ne ma na ɔmo deɛ na ɔmo yɛ dɛ. na ɔmo wɔ hɔ mesoa na tua hospital bill ɛmaa meɛ Ɛso ho kyee ɔsan ne wo dae. Ɛda. Ɛɛ wo ho kyee sɛ ɔdi meboa. Hey, wo ho kyee wɔne wo dae. Ɛɛ mo deɛ kyɛ sɛ gyimi gyeɛ. Yɛkɔ kɔpita so adwadie mmra. Bɛrima no wama yi hospital na wosɔ na bi. Ɔgyina hɔ nom na nabɔgye sɛ sɛ deɛ sane na hɛm ɛfiri akɔ yɛ ne. Ɔbɛdi worɔforɔforɔforɔforɔ. Hey, ɛbɔ yɛ. Ante, ɔbaa kɔkɔɔ. Yɛntoa yɛn nkɔmmɔ no so na ɛkɔsii sɛn? Ada wo dɔma. Mepatwo o. Tu kɔtena wase soɔ no. Mekɔtena- Wowei no wosoa bɛyi wo. Mesoa na bɛyi me firi Nyame hɔ. nhyira no. Ɛna ɔde nneɛma firi aburokyire brɛɛ me. Ɔbɛ ɔbɛhwɛ me ɔde nneɛma brɛɛ me ba no ketewa no. Bɛrima no na ɔhwɛ no. Ana sɛ nsɛm no nkɔmmɔ no bɛrima yi wo ne ne nwoo baako. Me ne no wo mmienu. Me ne no awo mmienu. Enti no, me soa no hwɛɛ me na mete me sister mu. Enti bɛrima no ba a ade kye a akasakasa, ɛnna akasakasa na me so meteete na me so. Ɛna me abɛtena mapa mu nua no wɔ me soa no fie. So na mete me me sister mu wɔ Ampayo. Nti mebɛtena me sister ɛyi me soa no mu fie na mebɛtena hɔ. Mekɔ mede ka kyerɛ me sister no sɛ membla m'akyi mebɛtena. Bɛrima a ɛdi kan ɔba fɛfɛ wamɛyi wo amfiri hospital. Wosoa na ɛbɛyi wo. Wotumi saa fii mu bie mu kɔɔ sɛ wote wei sɛ sɛ kɔhwɛ mu kɔkɔɔ fii mu a wobie so mu kɔɔ ɛsaa ne wo saa bɛda wo biom. Mmɔdeɛ mo kasɛe. Mepakyɛw nti mebɛtena ato nso no bɛrima no sɔle a ntɔkwa ɛne ne ebusu. Ɛdeɛ nti na ɔne wo ko no? Wɔne yɛ ko ɔne me ko because of sɛ wo koraa bɛto akwadaa no di 2 million pɛ na ade ba wɔ wɔntwa hospital bill, wɔntwa hwee, wode 2 million ɛna akwadaa ataade kakra bi na ade bae, nnuane biribi anka ho ɛna wode bae wa mebɛtena fie ɔno nso a wa wo ma akwadaa ne sika ɛne ntɔkwatɔkwa sɛm na meka so. Na sɛ ɔso ɔnyɛ adwuma kɔfa no wɔ yi. Ɛna me me ankasa nti me soa na ɛde me nsa akɔto wɔ adwuma mu. Mete hɔ ara na bɛrima no aba na ɔbɛfa akwadaa na ɔde no kɔ. Mekɔgye no a na wabɔ waboro me ka me ti hwi dan mu nyinaa ɛna me so. Akwadaa no a wamɛyi no hospital anyɛ ne ho hwee no. Da bia ntɔkwa, da bia ntɔkwa. Wokɔka kyerɛ no a ne maame, woka kyerɛ ne maame, ne maame se ne papa otumi bu me ne makɔda sink mu. Mɛti me na ɔda sink mu. Mɛti me na ne maame sɛ ɔbɛti ne na ɔda Ne maame ne sɛ ɔno bɔɛ ne papa tumi boro no. Wɔboro no ara de bɛkye na ɔno da sink mu. Ɔbɛ ne nifa no so na ɔda sink mu. Eti ɛyɛ wɔn family disease. Aye. Ah, BT family. BT couple family. Ɛnna wakɔ awadeɛ. Bɔyi. Me ne bɛrima ne te hɔ ɛna ɛɛ mesa ɔsa me ne ne sa tena ɔne tena bio. Na asa anyi bio. Ɛna mesa kɔfa nyinsɛn ba. Nti nyinsɛn ni mu ana me sɔ ne sɛ. Masa kɔfa nyinsɛn aba. Bɔkɔ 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 my lady. Ɛɛ. Wei de wadaworoma. Hɛ hɛ mo ana adɛn. Ɛdi adi a wasane asane wadi obi ɔno amiɛnsa woyɛ fɔlɔ tɔ woyɛ fɔlɔ tɔ ankasa bɛgyina ma dismiss ma dismiss the case is dismissed Paulina the case is dismissed. Hey! Wadaworoma nti na waba no abaatan yɛwɔ ha. Ei Paulina dabi Paulina emu ɔya. Oh my lady sɛ bi akɔ n'ani na akɔ bɛba eti yɛde bɛtu fo wadaworoma yɛn kɔ so. Ɛna me ne ne tenaa bie mu no ɛna me kɔfa yɛsa nyinsɛn san baeɛ nyinsɛn no baeɛ no me sa kɔtena na me te wɔn hɔ a. Ne maame yɛ de adwuma. Ne maame ahyɛ sɛ ne maame tɔn fos. Ne sɛ ntaadeɛ deɛ mɔ. Eti no. Ne maame tɔn mɛma t-shirt ɛwɔ na ɔtɔn no wɔ Dr. Mensah. Ɛmɛmɛ mpɛprɛ nso pɛpɛ die. Wɔn mpɛprɛ ti de bi ɔba no ma bɛ kɛse so. Ɔnyɛ adwuma biara. Ɔnyɛ adwuma biara. Na ne sisi akyi denden sɛ flag esi ship so. Tatatatata. Mi ana na mi de soa de kɔ akyi ma. Na maame no koraa no ɔno ɔte fa kɔ ti mi soa de kɔ akyi ma ba. Bayewa fɛfɛ sei. Mi soa de kɔ akyi ma na maame no yɛ nia yɛ dɛ. Mi de ba a ebi ɔde ano aduane. Nti akyire na mesa kɔfaa nyinsɛn baeɛ no. Mmiɛnsa no. Baako mmienu na second one. Ɛna mese me menyim a menyɛ gidigidi sɛ obi wɔ no ma ɔnyima ne ho ɔden. Ho nyɛ den. Nti mete fie. Bɛrima yi sɔre na oyi fa esi Ah! Mekɔka a ɛne ɛno ne bu afu na odi m'atɛm. Da me kora mekɔ akɔka no ɛne otumi tam sika na ɔde kɔ. Ɔfa ma wo. Wɔmfa ma me. Sɛ me metam so sɛ mekɔ hospital wei a ɛyɛ hospital ankasa. Antenatal. Aha. Kyerɛ sɛ mesi m'akumaa nneɛma. Boy ne sister. Boy ne sister nneɛma. Ɔfa wɛnkye wɛnkye. Mesi ne nneɛma. Ɛhoro esi ne maame nneɛma. Esi boy ne nua ketewa nneɛma. De bi adwuma me ti fie na me di yɛ ne ho. Abaayewa te sɛ wo. Abaayewa te sɛ mesi ɔmo nneɛma. Ansa na maame. Ade a mo gye so papa o. Ade a mo gye wɔ mɛmu hɔ na ha mu hɔ no. Ɛ nwanwa o. Ɛ mmerante a maba. Ma mo nyɛ adwuma o. Na mo fɛ nkutɔ ntwetwe mo bɛɛ ma. Twetwea na nyɛ kyerɛ yi. Na mo ni wɔn mo sɛ wɔn. Na wɔn bɛyɛ nkwasi adwuma nyinaa ma mo. Dr. Mensa. Baabu adi sɔre bra. Mese abaamu wɔ bi a wote Ghana ha nnɛ. Ɛnyɛ adwuma pɛ nkotɔ. Twetwe bɛɛ ma. Mɛsaagye. Mɛsaagye. Na ɛyɛ kyerɛ ya. Wei wɔbɛyɛ nkwasi adwuma nyinaa ma mo. Wɔbɛyɛ biribi ama mo. Na ade asɛ wode wɔ mu. Akɔ wei. Asa menya sika akɔ hospital. Sɛ ɛyi biara hospital de. Sɛ ebi kuro mɛma mi sika. Wo fɛfɛɛfɛ sei. Menya sika atɔ aduane. Yɛka so awo baako kuro bi anyi ni. Menya sika atɔ aduane adi a kye sɛ meni abɔnten su ni yɛ lie. Na because me say onu sɛ meyɛ fantini. Meyɛ fantini ti meni abɔnten su ni. Dɛm na sɛ ne deɛ mo mɛ nkwanta yera yɛn. Yɛ teɛ mu teɛ mu. Ababaawa nkɔmɔ no ɛde. Mene yɛsɛ yɛ na woyɛ bɛrima ɛnyɛ adwuma fɛ nkotɔ twetwe bɛrima na ɛnyɛ bɛkyi wode wɔ so maa no ɛwɔ mu abɛsom sane sɛ nkwate adwuma abaayewa yi akɔyɛ no ano ɔde ɔmaa bɛyɛ sɛ nkasa meyɛ a afɛfɛ mede wobɛma abigye yɛhwɛ wobɛgye nkora no ahwɛ hɔ mene ne mesi deɛ ma no yɛ biribiaa awie ansa na manya sika akɔ hospital na ayɛ biribiaa ne na emu menkasa nti mete hɔ a me papa na mapa so yare. Baby na papa da na ɛdene. Yɛgye ne toɔ no stroke akyena toɔ. Nti ɛba ɛyɛ serious ɛne kɔto pram so. Meme kɔ no mo ɔba kora bi man bi ɛyɛ akora baako na wɔ fie. Ɛna ɔse sister Esther wokɔ fie ayɛ adwemfo de ɔba ba fie ɔne ne bɛda o. Ahokyerɛ wei na ɔde wo na mu ne nyinaa. Ah ɛna msi ah na wo bɛma wo to yɛ ma misika ma misika kora ntɔ aduane kora wo so ni bi. Sisi a me nua yi kora ɔba nurse ni na ɔba. Ni bosi ama bro no no. Fiti day one sika ma gye fi me nua yi wɔnom no meti bi kura sese na mede ama no hospital ayi bi a akora no bɛdidi o akora no bɛyɛ de o me nua ya ɛna metu yɛ metumi takere no na magye abra no osua me nya nya adwuma no nti na me ah na wo bi a wa menyim no kura kɔfɔ ɔba bɛma no ɛkɔfɔ ɔba second one ɔboro ma me da abɔntene ma ade kye abra na me 8 months na we me se me pɛnam o ye kaminya demira. Aborɔfo asi demmire. Abaa no nka mebiri mu naa wia no mapam no atetere buuku no mu na ɔde ne ɛbongo crat case no na ɔde kɔ dɔkta yɛ nka megyaa wɔ nsɛm no deɛ ɔwɔ bi ka paa ɛnɛ no ɛdeɛ paa ne haw a wode baeɛ. Me haw a mede baeɛ ne sɛ. Ɛsɛ nkora no panin wɔ sɛn? Panin wɔ 8 years. Ɛna ketewa no nso aka 3 months na onya 5 years. Na deɛ last one. Ɛna ɔmo yɛ mmienu pɛ. Na ɛsɛ school deɛ ɔhwɛ wɔn. Daabi, wɔnhwɛ ketewa no koraa, one cedi mpo. Na adɔ ɔnyɛ adwuma anaa? Wɔyɛ adwuma. Wɔyɛ de adwuma. Ɔtɔn phones wɔ ɛyi pizza. Ti ayi ayisɛm a obegye avalanda yi so a wɔdwa na ɔdwi ne ho nyinaa. Wɔdwi ɔtumi ka kyerɛ me sɛ sika deɛ obenya even kura akora ne yale mmerɛ bi me wonhwɛ akora no dadaada o akora ne yale kɔda hospital ɔka kyerɛ me sɛ sika ekita no ɔde akɔtɔ phone ɔde akɔma ne yere nti sɛ mesi mi ntumi nhwɛ akora no a me ne maame ka kyerɛ me sɛ mepaa me megya akora no nso mu gate na no ɔmo sɔle a ɔmo ehu n'afa no. Ah. Ne maame sɛ nye obiara na ewu ɔhwɛ ne ba. Maame baatae no. Mesi nsɛm no deɛ ma asɛm ka mi ɛnyɛ sɛ bia nka bɛduru ha o. Meka kyerɛ ne sɛ akora ne mmla me hɔ na akora ne nkɔ sukuu. Na ɛsɛ akora ne te wɔn hɔ anaa? Bɛrima no n'aba bɛdi ne hɔ. Ɔmfa akora no ma mekɔhwɛ akora akora. Na ɛsɛ wonya adwuma bi abɛda ayɛ no? Meyɛ adwuma. Woyɛ dɛ adwuma? Metɔn adeɛ. Eti wopɛ sɛ wogye wo ba no ahwɛ nana? Mepɛ sɛ me ba ne ba me nkyɛn na me ba ne kɔ sukuu wɔ me nkyɛn. Na baabi ɔte no nkɔ sukuu. Na ɔma kwan koraa na aka sɛ wɔbɛfa no a menni problem. Na akora no baabi ɔno so ɔkɔ sukuu. Wɔkɔ sukuu. Ɛyɛ ɔma gye no a sɛ wo ho aha wo Esther. Ma me ho aha but mehwɛ me ba no asetena na ɔwɔ mu no a m'ani ngye ho. Wei me ba ne akora bɛrima pia anɔpa 8 na ɔba fie anadwo. A ɔkɔ he? Wɔnenam saa. Mede no duru ɔmantam afɔ no sɛ a ɔbɛyɛ dede bi aha na ɔnenam. Meduru hɔ pɛ ɔse aha deɛ ɔda bi aha na aba no nenam. Na dɛ wase no sese wase hɔ na ɔwɔ ana boy ne de n'ama ne yere. Boy ne ɔde n'ama ne yere wawale. Wayɛ ɔbaa ho adeɛ. Wayɛ ɔbaa ho adeɛ ma ɔde ɔda ɔwale yɛ no me ne wo mmienu ka kyerɛ me sɛ ɔbɛsum me wo a wansum me o wowale wie yie na ɔsan de bɛdi me matɛm ɛwɔ me mantam a meteɛ. Boy. Boy wei bɛdi matɛm sɛ menim nyansa. Ebi ɛnyɛ nokorɛ. Ma Mentwa ntorɔ, aber a mekita Bible, mentwa ntorɔ nkyerɛ bɔn megyina wiase afa na nntwa ntorɔ da. Mantamu a nna metse, Atonsu, Kofi Gyima side, obiara nyim boy, odi m'atsɛm de gay no twa me Jeffrey mpoa. Ramsey ose hwan? Ramsey, nna ɔtse dompa ase, nna yi so motu kɔ Ramsey Ahinahini so. Ne maame tɔn adeɛ wɔ. Eh stadium unity ɔyɛ opposite. Ne maame deɛ sɛ ɔno mpo deɛ nka asɛm wei nka Ne mfa. maame na agye akora no akantan so. Sɛ ne nana Sɛ wɔhwɛ gye no. si wɔ wu ansa na ne nsa me me nsa aka me ba. Nti akora no deɛ ɔmfa akora no ma me deɛ ɔmfa akora no ma me kyena. Eh akora no kɔ a ɔkɔɔ fie hɔ no hwan na ɛde no kɔɔ hɔ? Boy no ara na ɛbaa me hɔ wɔ fie. Sɛ fa ɔgye akora no. Wɔse akora no kɔ weekends wanka sɛ Kɛkɛ. wɔgye no bɛ ɔgye no by Ɔkɔɛ force. wakɔdi sɛn wɔ hɔ? Wɔkɔɔyɛ no Ɛna na ketewa no num me. Ɛna ɔse akora wode akora no akɔto sukuu mu ɛna mese yoo. Nti yei ara na mekɔ akora no sukuu mu hɔ. Ɛwɔ mu ara na mekɔ fie kɔhwɛ akora no. Mekɔ mekɔ hɔ na makɔfa me ba. Nti akora no ba me nkyɛn sɛ yɛ nti ɛduru akyire na Ketewa no nso yɛ bɛrima? Ketewa no yɛ ɔbaa. Ɛna mekaa sɛ Jeff wei sesei baabi akora no aduro no ma akora no mmra me nkyɛn. Efisɛ ketewa no sesei ne ho atentene kakra. Mentumi nka sɛ wei tena wei tena anuanom no kɔ wɔn ani nka. IBJ mo na boy no ɔba ɔbaa mo so IBJ mo mɛtena ase na mo kyerɛ deɛ ɔbɛka kyerɛ yɛ mu no yɛtie abrampa ɛdeɛ ne kɔsi yɛ kɔdu nso ahyɛ nika agyana na bɔdwe saa ɔno mɛma ne nsa so foɔ nyinaa ba ma boys ne di matam sɛdeɛ sɛ gay wei gay wei ebi a wo nso wonyɛ bi a wo mu adeɛ Ɛnyɛ sɛ me mu adeɛ o maame. Abra pata Asɛm sɛ bɔ ɛdeɛ ɛde na bɛka akyerɛ akɔsie. wɔ yaw yawdi ɛbɔ ɛde ma fa mu no. Ɛno deɛ woa na apɛ. My lady, aberanteɛ no yɛfrɛɛ no anɔpa yi. Nokwasɛm. Nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛba. Ɔba bɛduruiɛ na yɛrebisa no maame yi ɔne ne ntam asɛm. Ɔse maame wei sei mmu adeɛ. Ɔtumi ne ne maame mo yiyi nsɛm akyi koraa. Ɛma ntɔkwa ntɔkwa bi. Ɛma Wɔn mu maame yi adeɛ ara. sɛ no nti wɔn wɔn te hɔ hwɛ ɔba. Maame yi ara na ɛsesaa ne nneɛma firi fie hɔ Girl yi. kɔeɛ. Ɛna mese maame yi se akwadaa no a ɔwɔ no hɔ no, 4 years ni, ɔmmaa no kaprɛ da. Ɛho asɛm te Ɔbaa sɛn? no. Ɔbaa no. Yoo. Aberanteɛ no antumi anyi ano. Ɛbɛyɛ twintwa adwa adeɛ mfa no kɔ ligae deɛ mpa N'asɛm a lɔya ɔkae mfa no nyinaa ne kɔgyina sɛ, kɔɔto tiatia. akwadaa no nnim no, ɛno nti na ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwɛ no no. Ɛna mebisaa no sɛ, kwan bɛn na ɛfaa so a. Akwadaa no nnim no. Nnim no. Ah! Akwadaa 4 years no, ɔnnim no. Na ɔkɔɔ so ɔkɔhwɛ no anka koraa no kɔ ohu no. Ɔnkɔ hɔ, ɔnnim no. Enti ɔnhwɛ no. Enti wei sei no, deɛ wei ne no reka n'asɛm na wakɔdi ne hɔ no, ɔse ɔpieeɛ ɛna ɔkɔtoo akwadaa no, ɔfrɛɛ akwadaa no a, akwadaa no redwane. Ɛna ɔbisaa no sɛ, na adɛn na woredwane? Ɔse ne maame aka akyerɛ no sɛ ɔbɛku no, ɔnya no ɔbɛku no. Abaayewa no. Ne ba panin abarimaa Bɛrima no, yi. nya no ɔbɛku no. Na ɔno ara n'amfofoɔ bi nam na wɔkɔhyia akwadaa no a, na akwadaa no resrɛsrɛ wɔn sika. Enti na ama no akɔfa akwadaa no. Ɛna mesɛ saa akwadaa no, ɛkwan bɛn na afaa so ɔbɛdi wo hɔ? Maame yi se, wobaeɛ modi nkɔmmɔ bebree na ase weekend ɔba wɔ hɔ a na ade no aba, ɔba hɔ na ade no aba. Nti da ɛtwa toɔ deɛ ɔbaeɛ bɛfaa no kɔeɛ no, ana wamfa no amma biom. Nti ɔsɛ ɔfrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ ɔma no akɔ sukuu wɔ hɔ. Na ɛsɛ wɔn ma kwan a na wei no abɛfa no. Wɔn bie sukuu a na ɔde no aba. Ɛna abɛduru saa berɛ yi a maame yi ntumi ne ne ba no. Na wontumi nkɔ fie hɔ nkɔfa aba. Wɔka me ti hwe dan mu nnala, bobɔ m'asom. Wokɔ ka na ne maame di akyire. Mede no akɔ social welfare. Mokɔeɛ? Yɛkɔɔ social welfare a, me me a mede m'asɛm aba no, wɔn ma me mekɔtena abɔntene o. Ɛna maame no kaa asɛm, berɛ a na akwadaa no twi anofoa no, wɔn maame no ka kyerɛɛ me me sɛ, me memfa akwadaa ketewa no mma no, ɔmfa no mma ne maid, na boy no koraa kɔfa girl a ɔbɛtumi ahwɛ akwadaa no. Ei! Ɛnyɛ saa deɛ a, fiti tam yɛkɔɔ social welfare no, Asɛm maame deɛ maa bi no a na one woboa. cedi. Boy no adeɛ a wobɛyɛ no wɔ ha no, wodwen wɔ ha bɛkyerɛ fiti anɔpa. Ɛdeɛ Boris B why na nti sɛ deɛ na apɛ sɛ Esther yɛ boa wo. Me deɛ mepɛ sɛ moyɛ boa me sɛ boy no ɔnhwɛ ketewa no na panin no a ɔkɔkɔdi ne hɔ no. Na wate wate bi da sɛ me ba no onim me nti menhwɛ no deɛ. Ɔso Ɛno ɔhwɛ yɛka no. no wɛn. Auntie Paulina brɛ mu ɛ. My lady meda ase. Yɛbɛyɛ twitwa wɔ legal aid yɛde no bɛkɔ. Wayɛ n'adwene sɛ ɔyɛ patapaa patapaa ni pieto yɛde mmara ɛbɛworo. Tiatiatiatia. Ne maame se ɔne boy nankasa se akwadaa no sɛ akwadaa no nyini a meme bɛrima nyame adom a mɛkɔ akɔfa na me ne no bɛtena no boy no ntete akwadaa no akwadaa no nyini a ɔno nim sɛ akwadaa no ba bɛhwehwɛ ne papa. My lady meda ase.